Amen. Edas Fradiasi. Ebacho yenya issue kitu ebi. Nse mfidi yenya issue kitu ebi TSM monfanche ebeto waso. Yenya issue kitu ebi ti ebeto waso. Anumrema menka sem kakra menchiro sedi ebe boa na awie wiye honhom fam ne honam fam akonya ena eneso mi manya na osuanya ase etine ne dei enye obia pe ena odete ase so obeka kire ho se ode wo pe ena obetena se ampa na watena se asase etisui enipa bie ni ho wo sa ope no se obetena se a agye se ejina onyankopon peso se onyankopon pe ni mu a ebeye den se nipa betimi atena se wa asase we so enti enumere mitimi ka sei Odiyifo Agyemang onyankopon pe onso wonye ni a o hwe me onso onyankopon pe ena ama me no mi no yetimi ti ase ene epewe na odi ama me no mi no echina bi ba obegye afi ensem epena odi ama me no mi no enne no echina bi ba obegye afi ensem yentumi ntena se sede ye pese yetena se no ada obegye saa pe we so afiri yensem no saa eta no no de ye kwatemu enipa ye prepare yedi eni hu na asase susu ye nsa beka na ebenya eye se wo enya bia mpempi ya na enipa kora ma ye mobo nenso nka inhyankan ruade se wuni mobro ye nam nipa so na ombema wa ye so na onfa wo bre no wada agye nyina nhwe de wa asase so na obehwe de daachi so onyankopon wa ma akwa setena ha bi mu a okra benya na otwe a etwemu na wiye ye nyina yeti Ghana ha enipa ifri Ghana omonte Ghana ha sesi mo ama no ne ama no hodo so ye nyina yeti se Lumba wowu
na nka nneɛma bi sei nka ba Nyankopɔn na nka ɔde ama yankasa no yɛni aba yɛ ho so afei na nka ahwehwɛ kwankyerɛfo yɛni ba yɛ ho so ne ahwehwɛ kwankyerɛfo sɛ asase a yɛte so ne yi ɛkyerɛ bi ba a Onyankopɔn ma yɛntena so bio ɛmfa ho ne ɛdin a yɛwɔ ɛmfa ho ne ahofa a wɔ ɛmfa ho ne enipa a enimu deɛ ato Lumba no ɛkyena bɛtumi ayɛ Odiyifo Agyemang ɛkyena ɛbɛtumi ayɛ Odiyifo Agyemang ɛkyena deɛ ato me no ɛkyena bɛtumi ayɛ me saa na wo nso a wohwɛ me enumere no ɛkyena bɛtumi ayɛ wo deɛ ato no so wɔnhwɛ yɛ wobɛka sɛ ɔno deɛ pɛ na ɔpɛ sɛ wowuo mekae sɛ ɛberɛ a yɛwɔ bɛɛ sɛ 17 years 18 years mi wura fi age no saa berɛ no na Lumba ɔto dwom bi ɛdwono no wɔka asɛm bi sɛ ne mma yi nti na wɔbrɛ yi o ne mma yi nti ɛna wɔbrɛ yi o asɛm na ɔkaeɛ no sɛ enipa wɔnhunu deɛ nti a wɔte asase wei so a wɔnhunu adekodeɛ nti ma wɔte asase wei so a wɔnhyia Kristo wɔnhyia Onyankopɔn a deɛ ɔkaa no saa berɛ no ɛbɛtɔ wakoma so ama yɛw sɛ wo so woba nti na wote ase sɛ nte saa da na yɛ sɛ wɔka sɛ ne kra nti na ɔbrɛ yi ɛsɛ ne mma no sɛ wɔde ba wo namfam a ɔwu agya wo m hɔ but ɔno no kra deɛ da so te ase brɛ na ɔbɛbrɛ na asase so wɔ sɛ ne mma nti no afei deɛ yɛde saa brɛ no so akatuyɛ kɔma no nti nipa wote ase a adeɛ baako sɛ ehia ho a wodi kan brɛ ho ɛfa ɔbrɛ ho ɛpɛ ɛyɛ wo kra nkwagyeɛ ɛyɛ wo kra na dinya deɛ firi Israel Nyankopɔn deɛ firi Kristo Yesu Nazaretni na okra abenya ebetumi ama sɛ kyena onsu wu a deɛ wote ase a okra hwehwɛ yɛ no ade nyinaa sumfo Nyankopɔn de deɛ okra hwehwɛ no tua woka onye otirimɔdenfo on sɛ honam fam kura no sɛ woba asase so a Ghana kura ɔman atete apansam yi na ya na sɛ yɛkɔ benkum o sɛ yɛkɔ nifa tɔda yɛhunu deɛ yɛkure na ayɛ sɛ nkora bere mu agorɔ system nkyɛw na system akye Ghana yi ɛnyɛ dɛ ne ara yɛwɔ nipa bi mu wɔ Ghana asase so a afi bia adwuma ɔmo yɛ no ɔmo kɔ ahomegyeɛ nso a adwuma no mu yɛ no yɛpɛ sika bi de ma wɔ mo Ghana mpo a ɔman atete apansam yi yɛtumi ama nipa bi yɛ adwuma na yɛsɛ adwuma wei no ɛyɛ aban adwuma yɛpɛ ahomegyeɛ sika bi na yɛde ama wɔ mo mfa nyɛ ɔma home nsaa na wote ase adeɛ bi a bɛpɛ de ama wo kra no sɛ nipa Ghana man mpo yɛ nyɛ atirimɔden nte sɛ ne yɛtumi boa sɛ
obi aye Ghana ban adwuma wasom Ghana nti afede ye ma no ahomegye sika bi de akotena se agye na home a empan na Israel Yakopon wa show se wa ka kire wo se ye ne opeye ne tini suro no twe wo firi bone ho no adan na ebre bi nuru na so fa wo firi asase so a okra na omma na ahomegye tena bre mese so we nipa se adwene nsusuye ekuta nipa wa wonto atoasoe no unu se nke nipa kra ate se ka etibide ma obi twi a ana etibide ma obi ye adwuma masa nka nkrofo be twi nkrofo kra condemn se kra ye obi dia ena otibide ma obi emfa se kra ate se dan ndu otibide ma obi na ono atene mo kakra ne ade ade a ke nkrofo be twi nkrofo kra condemn adentina meka sa o hwe ne nipa na ti ase ya nipa nwene ne kra ono ane kra no onwene ho odwene netie yi odwene netie yi ho sene ne kra edi asem na nanu dada Lumba kan ye no enene na nsan wo firi asase so a o mabie mu no afa no ko hu se de o kan ye no o kan wrong thing but of Odiyifo Agyemang asem pa na me ka kire wo no de o kan ye no o kan wrong thing now we say said ye Lumba wo edini e wo Ghana ha na se Onyankopon mo wo abetam ne kwa brother sister mama ese oto bo ase na wo sha se hwehwe awurade ye ka se wo hwehwe awurade a ye ka se obi hwehwe awurade empempi no ya na nipa nim se okwa asore nti asore kro ye awurade hwehwe dabi o ye awurade na hunu awurade a medofo me se wo be jae bonni yo eno na be boa wa se ekina wo nso se etoa bonni na wo jae no Onyankopon de asiesie wo kra honhom no adentia wote asere Onyankopon nam nasem so akono asasi enigi asasi afefede asasi Onyankopon nam no honhom so nam nasem so bre wo kra nasem ane Yesu tie di ma no nti afei Israel Nyankopon no agitum se obetimi ne saa wo kra na tena ne nkyei enye nyi anofo enye ya kristofo enye ye kwa asore de ba ya ache ne de ma ye nkyei o enye ye ko tete ho asore o eso hwehwe awurade se awurade Nyankopon a wo mpe bone mesi me ya wodia nanso me ye bone awurade die nti na ama na basa mesrew me hwehwew jemi na me nya bone yo jemi na me ntumi nya bone yo ase etine ne dey awon toto so ewo mi so ka bone ho asem a nipa kura hunu se ase wagimi se Lumba ti ase no a meni na hia na me ka bone ho asem obeka se mani nti ese ene ye wawuyi se ni tie na nka obeka ho asem ne wai se na wani ate osi na ni ate a ene ye de wakɔhye mochiriw wo hwe ice block wante se na nso untimi nka hwe obegia atoma hyem wani tie wai eduru sa mpempen so we ne de wo fa sa akwan we nyina so na untimi enya hwe a e kire se Onyankopon de wo kra akogina na temu anim
okra na netu mu atima odi emre nto asem ne maba wasem no onyankopon afa odi akogina na eho no so no obie ni wa obetimi aka akire wo ho se onte ase se onyankopon do akogina ho yeti asi se CCA region awo so mantem wa wotie ekura awo so na wo hwe me ade chin na so unu se sa region no mantem no ana mantam no e hokoto de krata abro so hia hokoto a ade ba ko abedika busa se de ne waye ade ntia bia abehwe wo mo hu se wonya ehwe nti obedika bisa se de na wo waye se o hwe na wonya ehwe a obetimi de anigi akọ no akotie de enti akọto ofrew nanso ada onyankopon medofo ubewu obekun no se wonya fa okra ne sei na so de wo kwa na wode ukogya na temu animu a eho no wontimi nka nkire onyankopon se wonya ehwe na de ba ko ehu ne se de enti a wontimi nka nkire onyankopon se wonya ehwe ne se ebia na wote ase no omfa onyame ho omfa hwe ho omfa kristo kwa de ofa no kwa asore but suban ne nwe ne abrabo a wose yo ne ye ne de ya no omfa bia ho nti onya kun se no wode kwa wode koduru a wontimi nka se yesu meti ase na memfa wo ho ana menya hwe mirofo eyawre wosem asasi so de obeye bia obeja wako nano bi na me kase say last week na me kase so he said de Ghana asasi sitie sesi a wa hwe beye wo se wo den wo ka ho ma ya kyekere Ghana woni be ba ho so no na woja Ghana hoko na Ghana da so da ne nkyekere a ye hunu de ekurum dwene oman ho pa oman yedie so se oman na me mo koso mo hwe oman yedie mbedie nanso enwene oman yedie ho no nsene wo kra me ka wosumasem dine kurafa no kredie ye oman ho adwuma but dwene wo kra ho kese so dwene wo kra ho kra kese a oman na utim ne sey Ghana na utimu a sey Nigeria e Togo a oman na utim odwene okra ho kese a ye de adwuma hye nsa obeye adwuma ne yi obi ye sofo ye difo na onwene ne kra ho a nyankopɔ adwuma wo so wo ye ne biara adentia onwene ne kra ho enuoma ye de ye ne hu ne ha no aha oman ne nko a no wodwene ye bebo ne dini ye be hu no ye be sei wo de be ba ho so no na wo sene and I know the for Yeremia can send be. Jeremiah chapter 22, verse number 10. Jeremiah chapter 22, verse number 10. At first I was saying, obo ahimfiefo kokko atemuda no obo ahimfiefo kokko atemuda no open crofo a etimi challenge nyankopon sa ye de be ya na ye be ya mpempi ahimfiefo eye crofo edikai me Odiyifo Agyemang me papa ye wo hene na me nana ye wo hene nti minim de meka me papa wo me wo ye wo hene ena me nana so wo me maame ye wo hene nti minim de meka ide bia meka se senke ye ba wona mfa mo ye de hye ye ba wona mfa ma Odiyifo Agyemang so ko ye de hye once obo ahimfiefo kokko atemuda
se open crofo a enwena temu eba ho a eya ahemfiefo omo ye number 1 omodo atetesem a ejina abosomsom so atetesem a ejina nananom saatam a omodo omo pe ene tiase ye ne eso omoni no eno som boma omo sene se de ize nyankopon yo osoro ne asase na obo wo ne be ka kire wo ade ba ko a ho no ndimi wo abusuafo bebremu wa ahemfie na mo nuanom bebremu wa ahemfie etiminim de meka etoda betimi ehunu unua wa ahemfie ubusuane wa ahemfie so hwe adwene ni su ekuta na hwe se nyame aboye na se da che bebu yaten na yadwene enkan ko ba bia mfa de fa ye kra nkwache ho a medofo na awera ho na awera ho akan omonte de bante de ekoso ne de yekeka eno ane atetesem ne nananom amamre nananom amamre nananom amamre nananom amamre kura medofo wusu ubu na ise tumfo nyankopon so de to so obo ahemfiefo kokko atemu oda no abrebi abete so nyankopon nam ne Odiyifo so kasa kire nipa no onyankopon kasa kire nipa na edebi ba nipa nkase mante na minim ade a onyankopon pese nipa nyo mesi enipa nimpa se eyese ye yobete ye boa pa se o da bi we heda hia ye ehia ye Ose obo ahemfiefo kokko verse number 10 ose munsu owufo na munyam no nemom esu na munsu de ore kro no izo nyankopon asem se obi wu a nga mayen ha hu ni abobo bebre emma ne wuo nu mama wawuo no adentia wuo die eye den yara obi abewu yese yete ase nei medofo ba bi biara wo a brono bi su kuro bi so a wo hweme no man bi so a wo hweme no ma onyankopon maye 60 years pe se Yesu maya nipa yete asi akra wo 7 years no omo wo 7 years de no ne mu be se 95% omo nyina wu omo nyina bewu in the free 20 ni 30 ni 40 ni 50 de na se ye kra de ye nka kra ni ye twam semfnama enti owu obia bewu asasi so Israel konkuru nyankopon de oyo so ne asasi de oyo nipa na ode asasi hye ne nsa se oni asasi so adodode kakra no osisi obi wu a maye nsu se nipa na wawu ni me nyam no nemom wu na wawu no enam se obia bewu bi enti ba bia mom owu ya wo kro di se wu a medofo nsan yesi enano memende ya Lumba wuyi no ha obia se wawu bet ba bia okro de ba bia okro ba bia okro no eno ane se Awurade mfa ne kransi Awurade mfa ne kransi nyankopon se ba bia okro no nipa ne ye ma wosa ma omfa ye kransie saa se obi ewu na Awurade mfa ne kransie saa na tie dia anka onyankopon nam na hom so na me Odiyifo Yeremia so nka se yensu owufo ma ye nyam no nemom yensu ba bia okro nti wu ba bia okro no ne hia
baabi a wokro no enye baabi a ahoto ne nipa timi nya kɔ ne saa sɛ de nipa ne yadwen kyerɛ na Awurade mfa ne kra nsie Awurade mfa ne kra nsie no ene nipa ni akoma pa bi ade mo no ankasa ne kra ade tia sɛ nipa wa akoma pa de ma he nipa dua ya medofo di tie me enumre yi a okra de hyɛ ma wotie no unim sɛ owo nipa dua no ho akoma pa nti ɛna asɔre a de kikiri za but okra de wunni akoma pa de ma no nti ade e be ma okra sɛn no ade kodie no na woyɛ ɔsenti owufo baabi a obi wu a ɔkro no ɛhɔ mom na yɛnsu no sɛ yɛ wu a yɛsɛ kɔ baabi foforo na yi sɛ Nyankopɔn se yɛmma no kwa yɛnkɔ no kwa wobɛtumi akɔ kɔ huna mane wobɛtumi akɔ ama wo ho akɔkyere wo ɔsenti baabi obi bɛwu a ɔkro ɛhɔ ne yɛnsu ene ho na bu wo obi ewu kra na ho na obi pɛ efen sei o pam star dia ko kire se onu so ba yie ene o kan okra ho asem de kire nipa hu ne se da bi o ha no ete se de watam no ya soja na pɛ se odi ni gina mu na so odi ni tum sa na nipa ni onkra antem no Onyankopɔn antem no akwakosie na wohwe baabi a ebe se 2-3 years bibisa wohwe Lumba nso wabaga na uti so wototo ne nuama wabie radio se TV kura ka ho a mintimi nkyere ototo ne ntotoye adan a wasisi bra obebre ye nyina ono kwa we nipa bia tim se Ghana akra won tantana betu tim se afeidie abane mu se agyanka wa ye bia ba bia waduru ne de ni mfie kwani mu kakra do ba betena Ghana no wagye na home ahomegie ni mu ni nti bra obre ye nyina no watimi agya ho afei we bra wa bre nyina mu afei no Odiyifo sofo bia so de kodi adura be ye Odiyifo okodi aduru no de be ye Odiyifo obeka sa asase ye nya hoda o hwa adan pa wasi na ugya dan pa no na ye de wato brogum sabre na ye de nipa dua no ato brogum no okra ne de wa firi ko ba bia Onyankopɔn se yensu ba bia wo kro no Acts chapter 15 verse number 14 oso obi di aba no na obi so de nam obi di aba na obi de nam Onyankopɔn se enipa obi a be wutie hunu so obi awu a eye saa ne tie saa na wahyehyɛ no na fei ehene fa na wo kro on sa asase su so busua ni bi kura pie okono o ma na ni ba bi o kra nse ya na ya ahomete pa eno de ni padua na de ni hunu no ye hunu se okra ye ni ba bi o kra o ma ye no ye tete adentia ye bibia na ye koma ni padua but so obi wu na se ne kra na ekɔ ne nsa mabie mu a senka yesi yetena se ne yadwene ne yesu se de Onyankopɔn asɛm se no ɛhɔ de dabi ndo hwe owu a Onyankopɔn ka owu ba se ya ɔde manni pa nyansa ne afutuo ɛne kasa kyerɛ
wɔde ma nipa ntiaseɛ ɛne nhunumu ɛne akyirisane sɛ baabi a afei matam mabrabɔ a mebɔ brɛ biara na mede kuro etwa sɛ mesan makyi ɔsɛ n'asɛm sɛ monsu owufoɔ na monyam no na mmom sumom na monsu baabi a wɔkorɔ hwɛ adɛnti na sumom na monsu baabi a wɔkorɔ abrabɔ a wobɔ ne ha no ɛnna ɛkyerɛ baabi a wokuro wabrabɔ a wotim usuban a wode na de woni yɛ a wode na de adwen a wodwene ensusuye a wosusu no ɛno na ɛkyerɛ baabi a wokoro medɔfo na ntu gasa abrabɔ a yɛbɔ no ɛnkyerɛ baabi a daakye yewu a yɛkora ɛti sɛ nka Odiyifo agye ba sɛ ka mɛha me ho sei no wan hwee na de yɛde yɛni hu ne ha no so de wani to so bebree na yɛ sɛ noa no a wani bɛba ho so no afei bere beduru so obɛfiri asase wei so no na baabi a wokoro no deɛ wotena ase adwene na wunyae no nti ama wamane akɔ baabi a wonsusu nka bi hyɛm sɛ ɛwɔ hɔ na yɛ anunyanyadeɛ sena asase ahokyerɛ nipa fam ɛyɛ awerɛwosɛm na awerɛwɔ no so te sɛ ya ɛda hɔ ma nipa biara ohwɛ Lumba akwanya a wɔwɔ de fa yiyedie ho nipa bɛduru saa mpɛmpɛnsoɔ no na berɛ a wabrɛ no watimi apere duru saa mpɛmpɛnsoɔ no bɛte ne onim sɛ da koro asase bɛyi no ama Onyankopɔn bɛtwa no firi asase so ti wei ɛba yɛ nipa esu awo papa yi paa wayɛ bia ma Ghana ɔyɛ ma Ghana na ɔyɛ ma ne kra ɛyɛ o wayɛ bia ma Ghana o ɛpa kyɛ na de ɔyɛ no ɔyɛ de ma ne kra wayɛ bia ma Ghana baabi a ɔkorɔ no ɔyɛ de ma saa bea hɔ ade nkyɛ Onyankopɔn asansi yɛnsu owufoɔ ma yɛnyam no na mmom summom na yɛnsu baabi a ɔkorɔ sɛ nipa a wɔmmɔbɔ wɔ asase so na n'anida so asa ɛwɔ asase so ɛne nipa a ɔte ase a wɔse me deɛ mebrɛ ama me papa mebrɛ papa nti mebrɛ me maame nti mebrɛ me kuru nti mebrɛ me yiri nti mebrɛ me mema nti mebrɛ hwɛ wobɛsi dan ya wobɛbrɛ si dan ama o yere ukunu o maame o papa wobɛkɔ akɔda egyam ɛna abɛkɔ akɔda isu Nyankopɔn bɛku afiri ama akɔda gyam usi dan ma o maame ɛyɛ usi dan ma o papa ɛyɛ usi dan ma ukunu ɛyɛ usi dan ma o yere ɛyɛ usi dan ma o ma ɛyɛ nanso wonim so obi kɔtɔ prot ɔtɔ prot no wa anɔso krada na owuye na dwen yɛ ne se wɔ si dan bet wa anɔso da ɛna owuye obi so tɔ prot si dan ɔtɔ fo level wie na owuye obi nso si da oduru lenti na owuye obi nso minim obi ɔno so si da no wɔde nnua gu so sɛ ɔbɛbɔ so no nso wuye wɔde wɔde nnua agu so o ɛna ɔbɛbɔ so wɔwu ama nnua na kaso ama nnua na pro nnua na pro akaso apro ama nnua ni eyi gu fam de wɔde ahoɔden nyinaa tena ase ɛma wɔ nipadua na wɔanwene wo kra ho a Odiyifo Odiyifo Agyemang Benjamin ɛna numere me ka sam kakra de akyerɛw maka to sɛ Israel Nyankopɔn ho mo so enka de na nka ɛfɛ sɛ ɛno an sɛ ɔha ɔbɛda da so amane bɛ da ɛyɛ o bɛhwɛ de wonya bie na abu no so no wa akwanya ɔda so de piri adi nya no Onyankopɔn afa no kɔ ɔfa ne saa so ankyerɛ sɛ wɔyɛ ne dea ɛsɛ kɔmfo kuro awu kabrekyerefo ɔkɔtofoɔ ne
a friend say something Freemason obi ewu okun san so enkyere se wo ye ne de awu afi na de wotena ha wo ye no wo se afi yensu ba bi a wokro de wotena ha ye nti yensu ba bi a wokro e bia na wokọ asore wadwen be kyerɛ se wokọ asore nti wawie asore ko de se asofo na esa tam goburu nsam gyamnim o mo na ese hwiri mugum adenti adwene ne wo wutirim se ahaya na ade wani ehunu nti de wo pɛ bia ekon bia afa so apa de wan sa na sofo no so tie ono sofo no waye wade senam eni abrabra bo we atim no ho senam o pɛ wo de waye na de difo ne pɛ wo no de waye na de de o si yensu ofo ma yi nyam no nemum baby a wokro yetia nipa di abobo kan sama kese radio so na we se obi so ye legend hey masa eto atwa wo di bre bia benya na sase we su no e pa cho wunya we hia bie mu de aka wo ye de obetena nti na nyankopon nyansafo nyankopon bo nipa no ma nipa wo ma ye nyansa se yensu ba bia nipa ne kro enya wo ye legend enya eno de ebra na ote ase ne ye atwam ndi na ose ba bia wo kro no aho ne yensu waye bi nipa ye sei waye sei eye nemom de wo ye no de wo ye no emu chefa bi ason kra so Oche baby a Lumba we baby ani mfi aduri owi a me hwe TV so na afedie se oye program bi wo baby asehene na oto asore nyom na hwe pieto bi ehye man ketenkete bi a wono to asore nyom a wo mo de gina kire sa ona mu sa akwa we asore nyom kura na woto no na twena ama na ho se da bi nyankopon nem ye ni sa nkwasasem ne sa nsem hu no na twena ama na ho so ase bibia ye bibia de manipa ye bibia de ma ye nipa ye bibia de ma ye ho one day you live Odiyifo Agyemang we e kina bo se no de me so me ko a me Odiyifo Mose kura ko me Odiyifo Elia ko me Odiyifo Isaiah ko SOMAFO Peter no SOMAFO Paul omu nyina akọ de tene se wo ye ni patene ni ubewu ye de boye ni ubewu tini wo se ba bi a wo kro mama papa brother ba bi a wo be ko e ho ne hia wo be ko asore na wo twempena wo be ko asore na wo wisu wo ko asore bo adwaman ene sofo me se sofo kra sofo no bo adwaman aya sofo ne normal we difo no bo adwaman ye yakra nse ono ase hunu so sa ye difo panyini ndogodu difo panyini dia ono ye mprichi ne bia ono ne prichi ayeka baby a wokro na no mesi Ghana ha mo se difo biewu asofo no ma difo ba ko temi ka sa o difo we ma ho na me wora ho na ni so atata me difo no wowu no ono ni nnu agina ho ka se wei o kan wie no se wa so wo bo anafa be pem so ena se wonim de o ka amunyina sa da tie na o kan sa no onim se we na wawuo no ye ni mistake ana se ase na owuo ba na wantimi antumire ka nwa na owuo beto no
na on de owu ba obetimi adwane nya sa na tie o me say 2025 year wo mi e say July 20 something ye we ene ya wo hwe mi me pa cho enipa bia ye hye afiase ye nim unim so obewu a me pa cho ye hye de no na sa na nka usu ye bi saw se de enti na usu a o se afi mewu but obeduru ba bi no obi sere de enti ama ni pa sere ne se on kai so obewu nti se de ba no asere bi eto de ne pa yare tade ni mu ya den pa na pa cho bi oda yare pa so a obekwa mu so wo sere da de enti a won sere ne se de enti ama ne sere ne se na dwen kire ne se ba bi edu no owu no obewu nso nti se de anya na kono biu o ka asem kra na esra obeda wa hwe wama wa hwe a obi a nipa me no mu gina wa mo ho tene no o mummom na besere o mummom besere na ono na o yare ne de o hwe de efa na ni so ne tibia mu a ne wedie mu a da bi se de no enye na kono se de aye ne tamfo ndi si 2025 bedofo ena nipa bia hu se afi senka mewu a ko bi asase sunka First January kra nko bi enu anko bedi say si new year da bi ko ni wo de yedai na onyankopon aya asase ma nipa efiri so ebere nipa nsusu nkan bi nhiem ebere bi yeni ya na brante bi efe no atwu oboboro yi onko boboro ma meda na asase wo so ya da dwirigu no so na aka se no nim se sa afi ni mu no edan obekwa ko dadan ma dan dwirigu no so a o man ne kwa na otim ko betena ho se oboboro hwe ko beja ball no bo sa no wutie dofu mi gina miru Yesu Kristo mo buru hu no so menu aba wutie me ene de man dodo na yen kamasem ese ewiase amama baso se na urade ewiase ama moye enitifo sin wonyamenti ya yen kamasem so pons ne se make up se de no dai na moawati lipstick sem no emmoaw ni tufo no mre me so yo ba uti Odiyifo Agyemang wotwe pe me jai na se me katro se jai pe me a ene na wege ne ho ahwa ne de e ma ne mfa ho masofo ne yanifrafo madifo ne yanifrafo on be mo fa saa kwa mu saa na mawuwu ne atomo agu onyankopon be tomo agu osi munsu owufo na munyam no esumom na munsu de ore kro no oto aso a ose na ore nsane mma bio mehunu na wo asase onyankopon se asase we medofo so onya firi so a eno ano nsa ma bio aw asase ya wo wato si onyankopon se ada wo bewuo no eno ano no ya na obi ka kire o se ya wo bibi de reincarnation asede uwu abesa akwa aba ohun na esere saka sana wo kana wote ase saka sana a wo kana ebre bi osofo bi se wase de Yohani yese ayi Elia na akwa aba no Yohani mitina na mese so na mese esu wase ba abro se Elia na akwa aba nti Yohani saka sana wote ase honhom be na ade ka asem no honhom be na ade ode kire mu no wase wa asase so onye wu a eji se ukoba de a ene me pacho asase so amana manyina obi anya asore ko fiti nyankopon ne oyetorofo
so utimi sa akoba dia me se ne ize Nyankopon yetrofo nti obi anya asore ko o se wu na kwa wa wo asasi unsa maso bie uda na aka se ewu ko bank owu ya enti na tifi asem no o se obo ahemfie fokoko atemuda no uwu wie asan Onyankopon ko bu aten eno ete se ye de wako offense court na ya jeliu once ye jeliu wa ye mfiti preko emfa nkotum sa ye de ofa ba bi ko ye yi ma ohwe no ba ko mienu bi e bi ade echi bi ko wa de okoto cells ade echi na be fa de ko so wu se pe atemu kan se wadi fo a ye mo akotwen ewa ni nyanyadiem kopim sa ada Kristo Yesu besan ba kono okoye na wo ba bie mu ne de ye se wo ma o bet ada obeba bie udie o ma se oba be kan ni hu asempa obeye nsenkyerene anwade ende onam yen ye so no obeka ye be so se sane se oba bie udie a eno de de wo ye bia ho akatua no de brɛ o si nipa wu a yensu ba bia okro nyem nyewu a wawu no ene ha adwene asasi so me so ye de wo bewu ye ma 200 years o ba funu nipa izo Nyankopon ma 200 years me so o ba funu nipa 200 years wo bewu ma abakora ka se wu de be kwakwa se wawu na Yesu sa awre ho aba ye nya kosi wo se pe ye nya nsi okokwa ko gina ba bia kana kom se ma me wo ma so ma adweme na me bread do enso no ana wo hwe ye ma 200 years o ba funu nipa we ya dance yet e da o pefe se asase so me dofo wo ye den wo bewu o se na se wo ye brebre Onyankopon bre nsoma na Odiyifo Agyemang me nkonsa ma biewu netiye maru no bo se o so de ma memde ye na dwuma se agya no mo no enye agya no bi na asa kwa aba na yawo mi o me so me ye foforo menso me ye foforo enye se janum bi na o ma bakro no ene ya sa wo mi no me ye foforo me nkyere wase ne erofo di fo ja Benjamin na me no wahie no miri asoma me se me ka nkyere mo se nsori adoso agro ni pedi Onyankopon pese wo kyem yenum no onam no nko adi fo so onam ne bakro Kristo so na ase nka no wabeye bi abeda no ye pani suba pa beja se na wo hwie ni moja dia ye nso ano se be ma abonefo afedie onbone asane no wade wo hono wade nyuma foforo enyuma foforo abrabotene abrabo konkron wade asase ama onkra sofote wa concert jokings oya asofo e dia asofo ye ne ase mo ko boboro oya dia asofo ya so mo ko boboro ni pe wu akobu atan Nyankopon so ko awo mabiem dia mutu wo ye ni dia sorry ye fame na mjuma ye fame ena me na mpesa obi ehume na mpesa obi atime nka wo pesa ye to nka no ya nipa ni mo sin Lumba Lumba o si so eyene asofo no kwa mo bada be sofo be na otega na Lumba si so no ho ba ko penka mienti se Lumba si so na ho asatan pacho obi animo nenso pa Lumba ko twi be wiate ko wansamire konkonto mire nipa nimo no sabre nim dentis nipa nimo no a free base 87 89 90 edeba 91 92 93 enye ne o sabre sofo be no so o Ghana ha onu no obi ni mu no enso ne won ne kro no asofo ti won nsem hunu adifo ti wo nsem hunu keka adwamansam musu ensem basa nipa wu e ko seyim
nyame dwuma na da ne joka asofo do se na ogana se de nipa enim lumba won ya fa no ko enuro achi asofo do na ogana nipa ni mom sa osima yensunfo na wo asase no on sama so bio they say Lumba ni radio bi ye na da wo si ne nkran kumase so to bi wo abruchira o se wa ye ne kwa o na me so di fo Agyemang ase ameti me kochina aha me si abio di man hwe de ode ma me ne na odom na man koso ma anya o china me kwasea enipa hiya nyansa ne afutu enipa hiya kasakire enipa hiya ne muka abeka wo de Lumba mfie duru obi a wonya 60 years ko 61 years wo to nyamenyom na e ma hyehye ni kan ketenkete egina wachi wo de awurade di agro bra bre ne ho nyina afa no ko hu se da bi wanye ni yi wanye ni ye na wo hono eno na ye fense Yeremia ne ka che se aha so nya kwa mabio de ete o se wonsa ma ha bio ne se obetena ha Nyankopon tiasefo nam na humobro so a obetena ha wabonya ado ma de bi no ampese edi wo de bi ye nkwa anom etoda o se wo mpenya ado apen kontomire ne kwa ompene keke open kate o de twim uwie a no atunu din kate nkonto obetimi de abe nkwa ni nkontomire no de afra wo se kate no de enkate kakra afra wo se enkate nkonto wo tebe de nkate bo abe emese aifense abe nkwa wudi we nyina na Nyankopon ama wansuro na hwe na tire kwa mpacho no asa mo awu akwa ba hwe nipa ye nintiase na mami bia me se ne bejeje ne ba ne chi ne tu mo se wo da Awurade ase akra ne ha no dodo wa koi na suma atwe no wono ane ba hwe Nyankopon ma wo mfa beans adua na wafa ngo na wafa mako je ne nkyene na watwi na ade amese na wafa ne gare ne adua na wadi wafa hwenu ma dodo a wo ka bom mera wo pa cho nim kwankro fa so a ansa na sa nuema no ebe ye ho tumi bia humobro na adomo na dwempa de so betena asa so do anya dwempa mfa ni dia ma na so be mo akwa unsa ma bia uda yawo ni pantia sefro ade ase bio adifo na sei wonyame akwai gira wonyame akwai ama Onyankopon homa firi nipa so homa nipa de tie Awurade kasa asafiri asase so akade eri be hu so Onyame na bo ade hwe ne se obo ade na ehunu ode je wo nkwa ene se nka obi a wo nkwa je ya wre hosem aso wan sami hu na wo asase ni bio verse 11 osena se Awurade kano serum a oye Yuda hene Yosia ba a odi naja Yosia anamu hene a ofiri ha koye no ho enie orensan mahabio na de watu kro no eho ara na obewuo na wori nhunu asase bio Nyankopon se abrantie bi so obedi de papa de no so di nsehunu Nyankopon so watu kokro foforo bi so ekuro na watu a okoso no Nyankopon so wonsa ma ne ma na chi bi wo bewu asase we so wonsa ma so bio obewu a asasi o masubio
And now on Hebrews chapter 9:27. I say, onipa be wu prekope. Hebrews chapter 9:27. I think first I say Kristo afore prekon a oboye. Kristo afore prekon a oboye. Yesu aba afode afi 27. O se na sade eda ho ma onipa se obewu prekon na eno achi atemu beba. Sɛdeɛ ɛda hɔ ma nipa sɛ obewu prɛko na ɛno akyiri na temu bɛba ɔse yɛnsu owufo ma yɛnyam no yɛnsu abia wɔkoro aha nso ɔse sɛ nipa nya wu sɛ pa deɛ aka ne yɛ atemu ɛna asɛ wɔkɔ aba mɛpa kyɛw yɛgyeliwa ne yɛma hɔ yɛmfa sɛ wode ma mente so koraa 5 years a yɛde wo tena kam na wokɔ a yɛgyele no a wobɛtumi aka sɛ wo sɛ kɔ aba abra 5 years na yɛde ama wo ne nso yɛ hwɛ yɛgyeliw 6 years a wobɛtumi aka sɛ wo kɔ aba abra 6 years ne nso yɛ medɔfo deɛ meka ne sɛ ɔse wo nipa bɛwu prɛko na ɛno akyiri na atemu bɛba atemu wɔ hɔ yɛntwa yɛ homra yɛnkɔnkɔhwɛ ɛnaano ukuo da ya ɔkyena akyi anaa ɔkyena akyi ukuo da ya izo nyankopɔn ahom so ɔda ɛnkɔmhyɛ bi adidi kyerɛ madiyi bi a ɛfa lumba wuo yi ho ɛfa lumba ne wuo yi ho yɛnkɔ ne yɛnkɔhwɛ mmra
ɛna adwene bɛ na ade kasa Israel Nyankopɔn no ɔsoma ame no ɔnyɛ election God sɛ election ba na afei no ɔkasa because of say dollar be piem anaasɛ menya panyin bi anim adom no adifo ɔmo hyɛ nkɔm na wei ba adan ne nipa a ɔte sei na meka no Ghana me se difo bɛ no so wodi sin Lumba osi sujaw ọba sujaw yehuni jaw enkrofo pɛ nasem jaw Ghana president ekurati minga so wodi si Lumba da never enso Ghana fo nya ne koto ba yi no sɛ ka sɛ mmerɛ bi a ɛyi 2012 abato amokoto abana yewie ya ense 2012 yewie ya omampani mahamanya asabre ense ntrefo ko su bi mu ense 2013 ho ba bi eko su bi ko busa ankola no mo su mu se Ghana president ye friends o mse na Kufuado omura fikura se edi Ghana mampanyi kura no oni drinsene dada Lumba na afi eyedei ntimdofo ba bia enumre wo hwe me no me de Israel Nyankopɔn asoma me awon to aso yi mu me nka de masofo ne kan bi nemum na humobro a opeso nam so sɛ de be ane bakru Kristo Yesu mogya hwieguo ne nye kwa emu nsɛm no de soma me awieye de beya mo nkwagye betimi awie peye e Onyankopɔn anim enomo na de waye me no o ma me ne asofo ne adifo ne ntem no ensonso ye dem o de me se odifo Agyemang odifo bi se o hunu se me ka se Nyankopɔn anu so wo se hwa me kana sisi a opa won try bi hwe o de won try bi hwe e won e be hunu Nyankopɔn a wasoma enipa ne be hunu obi a so Nyankopɔn idofo the American say Onyankopɔn as for na ba Kristo so wa ye yenum nyina sɛ de be ya ensɛm a ɔde soma me no wɔn na waso bɛte no bɛte ase wasane afi na kwambɔ ne so no nya ho me ama wɔn kra ohwɛ nkomhye na de mhunu yɛ do ma amete yɛ no me ka sɛ asɛm bi asi honhom mu a ɛba honam fam ebritie ya asɛm bi asi honhom mu a ɛba honam fam ɛbɛde na behunu sɛ enipa no ɔyɛ bɛɛma edini no egu hɔ no ke sɛ Nyankopɔn no humobro so enuema e wade chiemu a eba be se konfo bia ni ho kabrichire ni bia ni ho a de chiemu nsem onim ma true challenge
One so a cabrichini near comfort was with Madicimonsem. Nankabana is an Yankopon Yame. One on a yardichin, assuming how on a boy. Share horse. What dear in Cabrichine for name, in Sumanfre for Nabos on 40, Pieto the Umbetimi Hunu. Sicasho, we bought Umbetimi Hunu. Bet at the Chiantier. Well, Caesar will be a quiet home. And I know what they dance a word Yamimu. And I know what they crowns in a home. Is there two for Yankopon? Daddy Chiamun some or be near Drew Hunu. At the Chiamun some messy deceiving spirit, crying at the way Juma. O grow when in Beguasi. Hunuda. Is there Yankopon or no quantity? This is the catch us say as a for this is a concrete Yankopon. No, now, ne pesuma ne bum. Naso the winning who not was so cheer. O tenacity be now for the dear natural home. Unim such an ounce will be wakro. It can't a Hindian at a woman some chewa, a DNS or how won't you now it's watching it. A DNS or how won't you. Hebrews say, any pabe will precope. Now, woo nechin. Atemu. Jeremiah say, who phone yenya ni soon yesu no. Say ye no see ye nyai. Nimum yen kai if say ye de bi nimum baabi a okro. Baabi a okro na Hebrew say eho ya atemu. Therefore, atemu I can say, Yana and Toa, Umuno. Now, also her mamma grada. And so, Ghana, I know who to say, be beer will bet me a stop on. A big cry, make us say, course to be or yen summa sending penning for Nimo Montino, and penning for no mere course into who say, a Tommy crime or penny, I am a friend one. Ye be ye me a better film as my radio met to us in the mayor. But it through judgment day, no. About all, Ediacosi. Sana also the baby about Yacopono Beshio. I done or come off Bini Hobio. Thou come off for now, Ube Hiana Dano, and net on a KRISTO. On a number home so smooth deep for my bow and chain. Se men for gonna cock beer in Sembi Mero. Memfa bimudi so be dipem ada be dipem memfa san sam ne mrew ada timo be babetimi dipem say de kokot na hunu wasam kan e bem ne yebuo a obem ye said be ya da no so nyakopon frew edu gina temu oni mu a nsam obi sa wa be dipem ohunu ni pasukura a odi gina ho be che wo nkwa enum na osoma me mesim madwuma ne nyamodifo ne de ni bi Izo Yankopon mo so anwade ne senchene ene de oh ero de say Acts chapter say 94 verse number 3 o se ankure hu ne yidide na de ntia o de saa no ma no amame no ni nyina ne se nipa be hu no se asema me ka no emfiri me ne mom de osoma ame no Kristo Yesu de ne bɔhyɛ aba mensra de ne honhom aba mensra no ɔno mu mfiri me anumre bedofo atu wo bi ne ebeto ye kyena me de nipa ba me nkyenya ne me sɛ Odiyifo Agyemang me mfa dan hoahoa me ho ese ofiri honhom aba mensra ti ɔma mahunu sɛ
dakoro ade koro ekyew na ne boɔden nipa ba me nkyɛn meta aka kyerɛ wɔn ade ekyew dakoro no ne boɔden but so when shia honhom aye nokora obema ɛda yɛ wo sɛ o ɛda nyɛ hwe ɛda da hɔ de man di fada yɛ de wopɛ but wo shia onyankopɔn nokora mo bɛbɔ sɛ dakoro ne boɔden to unya dakoro fa hwe bibi yɛ fama okra enumre ma minya ne koda ija no akwa ade me kan se e ma wore mfi wo ho se wo adwuma bi e de ma okra e ma wore mfi ho se wo subampa bi a etwa se wo hia onyankopɔn ne nko adifo se odifo Agyemang ne kyerɛ se suban na wo fa so honhom ode ma no ona honhom so bɛbɔ wa hyɛ wotene na no wo se mo mmerɛ ne yɛne ayɛ dene no yɛnso mu obia ɔnam so bɛyɛ yɛbɛso mu na onyankopɔn honhom so ama wayɛ ten onyankopɔn yɛ adom a okuada yɛbɛhyia Righteous City ha Kumasi ya edwo so ekyɛn kurom number na egu TV na se no obetumi afa ofra on be kyerɛ kwan ne kama empanifo no obekasa kwasiada Odiyifo Agyemang betumi ne mahia de wose wɔpɛ onyankopɔn honhom nokure mu a obehuru onyankopɔn bo hyɛ nyinaa bi sɛ de onyankopɔn teɛ pɛ ɔne me nhia ɛnyɛ de ɔde n'adwene bɔne ne nsusu yɛ bɔne ɛde hwehwɛ Awurade na de onim sɛ onyankopɔn yɛ ɔnokwafo na ɔdɔ akoma abubu na ɔdɔ akoma ɛpɛpɛ Awurade akyiri akwan ɛne me nhia am sure boss say Israel nyankopɔn nam na humo bro so nam ne dom so ɔbɛma ayɛ nkunimdifoɔ ɔbɛhyɛ di tumi no nyam de ama wo sɛ de ne din tumi ahoɔden ma ne yɛ ne tie ɛwɔ me wura Yesu Kristo din mu Ghana ha baabi a wo bia sɛ won kran Kumasi ya sɛ wota kora de hene sɛ wo sunwan Cape Coast baabi a wo bia betimi Odiyifo Agyemang hyia ɛwɔ Kumasi ɛdwo so akyɛn kurom Righteous City ɛsɛ Ghana ha nyina akyɛn kurom ɛyɛ baako pɛ faka na ne me nhia na obeda nyankopɔn ti asefo ase ama okra amwo no sampa nyankopɔn ti asefo ne moburu hunu asonso mede wusi nyame yɛ adom a ɔkyena yɛbɛhyia